Ɔboase asa aka ne ho bio mu oo ɔboase. Ɔboase deɛ nka me hu yɛ nka gold yɛtu ne sei twukutukutukutuku. Wonya te ɔboase pɛ na wohu sɛ sika kurom na yɛbɔ so yi. Na nansa yi bɛyɛ Saturday nie na ɔboase ɛhɔ no yɛ magyamagyamagya. Metumi hu sɛ ɛnkyɛ de curfew koraa ato so ansa. Obiara mpue ɛnea wobɛyɛ ayi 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 tɛtɛtrɛ kɔm asi wɔ hɔnom. Wei deɛ 2025 ɛkɔm na asi wɔ ɛyɛ ɛɛ ɔboase. Na ɔboase mesi nneɛma a esisi na ɛkɔ twi ba abɛman deɛ hwan na ɛnim na who knows no ɛ ɛ Lilwin anaasɛ Gyako anaasɛ ɛyɛ akorɔbɛto ne bɛka. Na ɛɛm deɛ ɛkɔ so a etwi ɛkɔ bɛyɛ brɛman ne sɛn ɛyɛ militaryfoɔ yi bi a military America no ɛne sɛn ɛyɛ asogyafoɔ yi na wɔn te Ghana man mu atekofoɔ yi ɛna ɛgya wɔn deɛ wɔn sɛ wɔn nterefoɔ wɔn ne ɛyɛ abu ɛɛ ɔboase temakuofoɔ boys youth na bɛtwa wɔn ho mpire akɔ die mu ɔdze esan sɛ mines ɛyɛ mines yɛ aka mines mu asɛm yi ɛyɛ ɔboase mines wɔn reyɛ adwuma yie paa na a wɔn militaryfoɔ wɔn nte aseɛ ɛna wɔn kɔyɛ sɛ ɛyɛ temakuo yɛ ba ɛyɛ militaryfoɔ na ɛpa akyɛw wɔn yɛ asɛ wɔn asane buffalo foɔ yɛ asane di ma yaw egu wɔn so ɛna meka sɛ ebi mo ahwere wɔn nkwa ɛna ebi nso so apirapira basabasabasabasa na ebi wɔn a wɔn ahwere wɔn nkwa deɛ mede me me nsa aka ne nnɛ edwa yi ɛyɛ nine ɛna yɛkɔ ɛyɛ wɔn ayaresabea ɛyɛ ɔboase a six ɛna ɛda hɔnom yɛkɔ Komfo Anokye ayaresabea nso a eight na ɛpira yie paa emu ayɛ den yɛnkɔ yɛnkɔ tie mu nkyerɛmu mbra yɛ ba yɛbɛtoa so. Ɛnɛ mɛka sɛ ɔboase mmabunu nnuanom a ɛwɔ kurom a yɛn nyinaa yɛakoma nane sɛbi efitii sɛ Anglo Gold ɛne small scale mining ɔmo confrontation mostly ayɛ worst koraa ne sɛ ɛba deɛ aduane akyi ɔmo ne ɛde ɔmo aba police station na awofoɔ akɔpere wɔ court ne akɔyi ɔmo ma yɛ dɛn aba fie since sɛ yɛyɛ mu bi yɛni fiyɛ. There is no day a Anglo Gold ɛne small scale mining confrontation etimi kɔpem straight bullet sɛ mmeranteɛ aba concession no mu na ɔmo baayɛ no ɔmo de kyɛw pa na aba ɔmo baayɛ ɔmo bu nkotodwe ɛpa kyɛw sɛ aban ɛkɔm adeɛ akyɛ yɛsrɛ mo mo yɛnkɔpɛ biribi ndi sɛbi adwene a wɔde kɔɔ hɔ no na ɛnyɛ adwene a nka wɔde kɔyɛ adwuma obiara no a na ɔkuta tools sɛ ɔkɔyɛ adwuma wɔyɛ sɛbi ɛnyɛ small boys bi o wɔyɛ amanfoɔ a amanfoɔ da wɔn family heads ahemfo wɔm. Ɛnɛ mɛka sɛ ɔboase mmabunu nnuanom a ɛwɔ kurom a yɛn nyinaa yɛakoma nane sɛbi efitii sɛ Anglo Gold ɛne small scale mining ɔmo confrontation mostly ayɛ worst koraa ne sɛ ɛba deɛ aduane akyi ɔmo ne ɛde ɔmo aba police station na awofoɔ akɔpere wɔ court ne akɔyi ɔmo ma yɛ dɛn aba fie since sɛ yɛyɛ mu bi yɛni fiyɛ. There is no day a Anglo Gold ɛne small scale mining confrontation etimi kɔpem straight bullet sɛ mmeranteɛ aba concession no mu na ɔmo baayɛ no ɔmo de kyɛw pa na aba ɔmo baayɛ ɔmo bu nkotodwe ɛpa kyɛw sɛ aban ɛkɔm adeɛ akyɛ yɛsrɛ mo mo yɛnkɔpɛ biribi ndi sɛbi adwene a wɔde kɔɔ hɔ no na ɛnyɛ adwene a nka wɔde kɔyɛ adwuma obiara no a na ɔkuta tools sɛ ɔkɔyɛ adwuma wɔyɛ sɛbi ɛnyɛ small boys bi o wɔyɛ amanfoɔ a amanfoɔ da wɔn family heads ahemfo wɔm. Ɛnɛ mɛka sɛ ɔboase mmabunu nnuanom a ɛwɔ kurom a yɛn nyinaa yɛakoma nane sɛbi efitii sɛ Anglo Gold ɛne small scale mining ɔmo confrontation mostly ayɛ worst koraa ne sɛ Ɛba deɛ deɛ ne akyi wɔn ne ɛde wɔn aba police station. Na awofoɔ akɔpere wɔ court ne akɔyi wɔn ma ɛdɛn aba fie. Since sɛ yɛn mu bi yɛn ni fi yɛ, there is no day a Anglo Gold ɛne small scale mining confrontation etimi kɔpem straight bullet sɛ mmeranteɛ aba concession no mu na wɔn baeɛ no wɔn de kyɛw pa na aba wɔn baeɛ wɔn abu nkotodwe ɛpa kyɛw sɛ aban ɛkɔm adeɛ akyɛ yɛsrɛ mo mo mmea nkɔpɛ biribi ndi sɛbi adwene a wɔn de kɔɔ hɔ no na ɛnyɛ adwene a nka wɔn de kɔyɛ adwuma obiara no a na ɔkuta tools sɛ ɔkɔyɛ adwuma wɔyɛ sɛbi ɛnyɛ small boys bi o wɔyɛ amanfoɔ a amanfoɔ da wɔn family heads ahemfo wɔm. Ne akɔtie mu abadeɛ no yɛ sɛ Ɔboase yɛse obi de abɔdeɛ wawu fenkyem ɛna ɛyɛ abranteɛ yi a wɔhyɛ ɛyɛ gɛyi baburu o sɛ ɛyi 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 sensɛn ne kɔn mu yi ɔno nso adae fenkyem nipa a ɛwuo nyɛ nipa ketewa na wohu deɛ mafo bi sɛdeɛ ebi matumi apirapira wo na bɛhu sɛ wiase 12 yɛsrɛ Ɔboase man mesrɛ mo momma peace nkɔ so wɔ hɔ ma yɛsrɛ mo ala wei deɛ yɛsɔ mo nan peace no Peace no nkɔ so wɔ hɔ mma yɛn. Esiane sɛ yɛn nuanom a ɛyɛ asogyasfoɔ no, sɛbi, sɛdeɛ ɛyɛ a wɔkɔ akyire, wɔfa training mu no, nhyira nka. Momma yɛmfa no saa sɛ nhyira nka. Ɛna afei nso so no, wɔn yɛne wɔn nni agorɔ te sɛ polisfoɔ ne wɔn sam so di agorɔ yi. Wobɛte ara ne wɔawia dɔkono, wɔn nso so wɔakɔwia biscuit. Me ne bi di agorɔ saa. Ɛnti no mesrɛ, military foɔ na mo ani abere a moatu wɔn asi ɛyɛ ɛyi Ɔboase youth foɔ so no, monyɛ wɔn na makora mate sɛ yɛse Ɔboase hɔ nom, twuma papa biara nni hɔ nom. President of Ghana John Dramani Mahama what are you doing? Wake up. Government and parliament what are you doing? Wake up because within a past month, month koraa mmaeɛ, wobɛdii so yi, mfa mfa sɛ 2 weeks 3 weeks nie. Nyema ahyɛ aseɛ create ne ho. John Dramani Mahama, mesrɛ wo kanyan ho o. Sɔle waka. Na nneɛma a ɛtwi kɔ ɔbraman no ɛ ɛ kyɛ sɛ ate ɛte sɛ ɛ ɛ ɛ adɛn? Adɛn? President, wa wabɛti so sɛ ɔyɛ president papa, agya, me nana, me papa, me wɔfa. Mesrɛ wo amu, mesɔ wo kotodwe mu sɛ ɔnan. Wo nana mete ha mese paapa yi, bɔ wo ho so. Esiane sɛ, sɛ nnɛ ɔboasefoɔ wu a, wɔn a wɔawo wɔn aba wiase no, wɔn nso bɛtoa so te sɛ ayi bɔkofoɔ ntɔkwa asɔre yi. Nti mesrɛ Nana, paapa. Agya, bɔ wo ho so. Na wo president no a wodi no, ɛnnɛ na ma yɛhu deɛ ɛkɔ so. Ɛnnɛ, ma yɛhu deɛ ɛkɔ so. Nti wei deɛ, ɛyi, ɔboasefoɔ, me ne yɛ papa akasa awie. Mesrɛ mo, Boase Youthfoɔ, me, me, mede Nyame din poma kyɛw. Ɛwɔ sɛ justice ɛba. But yɛhia deɛ, yɛdi kan hia peace no. Peace no amma a, justice ɛmma. Nti seesei no, yɛsrɛ peace no mbra ansa na justice no aba. Ɛna Angola foɔ no a mo mo de mo nsa ahyɛ ase no a mo yɛ mo nso so sei president sɛ sɛ obi hwere ne nkwa mo nkɔ mo nkɔtɔ asase nkɔsie mo nto funu adaka nkɔsie secondly obi apira gidigidigidi mo nkɔtua ka wɔ hospital hɔ no ne period president na ɛka nyɛ na meka ɔde krataa ba nyɛ me na meka John Dramani Mahama na ɛkaeɛ. Subscribe na hyɛ deɛ na ndɛ on the wa on the wa na bi ma sɛ bra na so ɛyɛ na mepɛ ne nduro no bi nom wampɛ na so amba na so a mepɛ duro no bi na abɛ anom na wama ma ma gye ɔyi ɔyela aduro na ɔbo ase yɛ sɛ kenya ne ho bi mu page 2 a bɛnya wo enti mesrɛ ne deɛ kwan so bra bɛpɛ ɔyela aduro no bi na ɛtaforo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wonyera anaa yɛbɔ otu a ɛnya wo Ɛno yɛnya de siw so ara na wayera. Yɛnya yɛeɛ a na wakɔduru kuro foforɔ so. Nti mesrɛ wo, nna bi maa so yɛ na bɛnya saa nnuro no bi nyinaa nom. Ɔse bra na so yɛ bɛpɛ atenka aduro. Wonom atenka aduro na atenka no ɛboa wo, ɛboa ma immune system ɛsɔre. Bɛrima deɛ nka mo nka wo si ɔbaa so na watenka no, wo fa ya na ɔyɛ agye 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 wush ah wush ah ɛna ɛyɛ atenka no. Ɛna afei nso so no, woyɛ ɔbaa Wo sɛ wokɔ mfikyire na wokeka mu ne adeadeɛ mpakyɛw pɛ kosua bi ne bi no bɛrima deɛ Mehu yɛ nka wagya koro gya nka ɛsɔre ɛtumi kenya ne ho yɛ biribiara deɛ mpakyɛw pɛ power medicine no bi nom na bi ma sɛ ɔba ɔ wodeɛ ɔyɛ ɔbaa na ɛyɛ fibroid ada ɛda wei mu akyɛ wobɛtumi aba n'asɔre no anane ama afɛnkyɛm abra mogya kakɛseɛ bi antuo enti pɛ na bi ma nnuro no bi nom ne namba no twa gu so na so wobɛtumi afrɛ na bi ma na ɔno nso so ɛde ɛwo afa teteɛ mu ɛwɔ wɔ ayaresabea ɛso. Ɛneɛ woante me nka bi mmɔden no kɔnkɔnsɛm adefɛ yɛagema kra. Bye bye.